ne nsenkyerɛne oni awurade mabɔmpo ne mpu na awurade bɛgyew asɛm tiri ɛda so ne sɛ God of miracle nsenkyerɛne Nyankopɔn bɛfa ne tifo Bishop Abel Sakikopon Cedar so ayɛ anwanwadeɛ ne nsenkyerɛne pii October mpaebɔ yɛase fa wo haw no ɔmaneɛ wɔ dadwe ne wɔkɔda na nyinaa bra na nsenkyerɛne Nyankopɔn mpaebɔ kɛseɛ yɛkyere no wobɛdi adanseɛ bɛhyia adomtofoɔ Jojo Ahi Joshua Bano ɛna Cedar adomtofoɔ nyinaa Onyankopɔn difoɔ ɔsɔfopɔn Bishop Abel Sakikopon awurade bɛsa de na yɛ n'adwuma sɛdeɛ ɔde na yɛ adwuma ɛfiri tete no bɛka yɛ ho ɛwɔ atomakofoɔ dua Cedar Worship Center Mansina Hospital akyire hɔ a God of Possibility Prayer Festival October die nsɛnkyerɛnne bɛto te sɛ nsuo na wɔdeɛ pie te sɛ awia ɛnti ɛntwom ɔsoro bɛsane awurade bɛyɛ na wɔn adwuma bɛka yɛ ho wɔ Cedar Worship Center na deɛ den ne deɛ wonam mu nyinaa no ɛnyɛ awurade yɔna frɛ ahomatofo so 0553535389 Emma 0557000967 God of Possibility Prayer Festival awurade tumi adi nyinaa. Hallelujah. Yada onyankopɔn asese ne yɛ nso wɔ ne yɛ mfa akyɛ yɛ mama na wɔtwe akɔ asametu ɛbere yɛ ka me ho na me no yɛ ntu dwumadie no ɛhyɛ na me nsa ɛsiane sɛ ɛkɔte nyankopɔn a yɛntumi ɛnyɛ hwɛ ɛne ɛbɔ mpa yɛ bitiɛ yɛda wase yɛka ndifoɔ ne yɛkyinifoɔ wo a yɛmfa ɛka wo sɛ na akasa se yɛnka wo de ayɛyɛ nka wo deɛ wɔ nea wayɛ nea gu so a woyɛ ne nea wɔba bɛyɛ nti adwumadie ɛhyɛ wo nsa ɔmpa yɛ sɛ mfrɛm ahyɛse abusi anuɛ ɔhoɔdeɛ wo mosra wo tumi ɛni dwumadie akyi nea ɔrehwɛ yɛ nea ɔretie yɛ na dwumadie yi so na ma ɔma ɛnyɛ nhyira wɔ Yesu Kristo Nasaret mu ɛne yɛ mo ɛnifo nyinaa ka sɛ amen amen.
Jesus. Amen and amen. Praise God. Shanka radidi anumre say asore no ne apagya no. Ebre nsu ye bra aduru so a ye beda yewura. Awurade somafo a wasoma no won nkyɛn awieye bre mu. Sɛ wonfa na asɛm enam no so emrew. Odofo ba bia wo bia ye bepɛ sɛ obetena se ye. Sɛ wo wo dam so pɛ sɛ ogina ho a wo begina ho. Ba bia wo bia Awurade nhyira wo. Hallelujah. Amen. Ebre nsu no Yakwaya papa nkyɛn na megyina Awurade asɛm so wɔ John chapter 3. Bible say Nicodemus ko Yesu nkyɛn. Na wɔka hintasɛm bi kyerɛ Yesu sɛ, obi ntimi nya de awuye agye sɛ ofiri Onyankopɔn. Ɛbrɛ yi yɛhwɛ nsɛnkyerɛnne Awurade ako a wasoma no. Ɛne nsɛm wɔde ba. Papa hintasɛm ne sɛ nkrɔfoɔ tiew, mpanimfoɔ tiew. Obi tiew obi okutu Onyankopɔn asɛm a na nakoma yɛ dɛ atɔ ne yam. Ama wo mɔne tu Obonofo ne mpoma honhom ode akyeche nyame manyina esane ebre yi mu yebekọ ya papa nkyɛn niama na kwaba ebe Cedar our afidie so General Bishop Albert Sakikwapon ani die kwan so yamo akwaba asafo mejo so anwumre. God bless you na mompomo etesen Onyankopɔn adompa ye ho ye Cedar wa team ne nyina mompomo tesen enyina ye ho ye wɔ radidi mu ye da otumfo Onyankopɔn asipi awa ne bambo ne hwe so papa ode aboyen. Yes. Ma fe Cedar awa ahwefo ne tifo papa. Hallelujah. Cedar awa ahwefo ne Cedar awa etiefo enanwumre mimamu nyina adwo. Menem se Kristo adawro mamu nyina maho yem ne mabusua. Na yeso ye ho ye. Ne Sompa TV ahwefo ne Sompa radio etiefo ne Facebook. Obo enene de kan a ode hwe yen. Yes. Ye ma wadwo Nyankopon hyira. Amen. Sa brai de eye Cedar awa
ɛna wotie yɛn efiri ɛda dwoada ekusi ɛda fiada ɛbɔ nɔnkron kosi nondu a yɛde dwumadi a yɛato din sɛ ɛhefa ɛna yɛgya no mo Nyankopɔn no wɔ ɛbrɛ wɔ na deɛ ntia yɛbisa nyinaa ne sɛ yɛhwɛ ɔhaw ne amane a ɛtotototo nipa ne sɛnea nipa si di nipa emim ne ewu na ɔnenam hɔ na bibibia nto wɔn na nipa papa efiri asase so ntɛm na nipa bi ti meka sɛ nipa papa nkyɛ na nipa bɔnefo mmom a ɔdi ewu ɔdi emim ɛnenam edi akonkosɛm ɛwɔ asase so a yɛbisa sɛ Onyankopɔn na ɔka kyerɛ yɛn sɛ ɔyɛ awrato Nyankopɔn no awrato Nyankopɔn afa hefa ɛno ɛna yɛde brɛ ahwɛfoɔ ne atiefoɔ na yɛba nsɛm a yɛde brɛ atiefoɔ nyinaa ne sɛ yɛsom Nyame a ɔyɛ Abraham ne Isaac ne Jacob Nyankopɔn na ɔyɛ Onyankopɔn a ne din ne ayɛbiafo ɔsɔfo ɔfiri tete tereden ɛna wayɛ na nwanwa adwuma ne ne nsɛnkyerɛnne Onyankopɔn ɔse sɛnea ɔteɛ mmra ɛnɛ ne ɔkyena no ɔse ɔnsesa na mebisa sɛ adɛnti na aka me ayɛ sɛ 21st century ɔhaw ne amanneɛ no ɛdɔɔso sa ɛno na Onyame asoma mefidie so sɛ me ne Nyame ma yɛnkɔ twerɛ sɛm no baabi bi a yɛgyanom faeɛ a ɔnyɛ ahome de ma wɔn kra na nti wokan Jeremiah chapter 6 verse 16 ɔsɛ tete atempɔn no wɔ nti yɛsan ba Deuteronomy chapter 28 a Onyankopɔn ɛka ne hɔ pefee efiri verse 1 saa kɔsi verse 14 ne sɛ bɛba sɛ yɛde Onyankopɔn asɛm bɛyɛ adwuma sɛ bɛba sɛ yɛbɛdi Onyankopɔn mmara asɛm so a ɔno Onyankopɔn so bɛfiri soro mo soro na ɔbɛba nhyire nyinaa ba abɛto yɛn ɔse baabi bi a yɛnam yɛdi fire ne yɛfi ba ɔse nhyira ne nyinaa bɛkan ɔsɔforo from verse 15 kɔ no ɛhɔ na mu ɔwerɛm ɔse ne sɛ bɛba sɛ yɛntie Onyankopɔn asɛm ne ne mmara asɛm ne ne atamudi ɔhyɛ yɛn ya ɔse ɔhaw ne nnome yi nyinaa bɛba bɛto yɛn na ɔsɔfo ɔka kɔsi sɛ ɔse nnome bɛka yɛ wɔ yɛfuom nnome bɛka yɛ wɔ yɛdifire ne bɛka yɛ wɔ yɛfibam nti nnome bɛka wɔ obi man so ɛyɛ Europe nnome bɛka wɔ Asia nnome bɛka wɔ America Africa country bi ɔwɔ soɔ kuro akɛseɛ ne kuro nketewa mu nyinaa ɔse nnome bɛka na kyerɛ sɛ yɛbɛhia sɛ yɛ generation yɛbɛbɔ mmɔden sɛ yɛbɛkɔ akɔhwehwɛ twerɛsɛm na yɛamɛka sɛ adeɛ a obrɔnsam ɛyɛn yɛ generation a nipa ne nya ma wɔn ho so ne sɛ ɔsɔfoɔ brɔnsam ayi adeɛ a yɛfrɛ ne sɛ owuo afiri nipa adwenem ɛna wayi sɛ wiase deɛ nipa wuguo bia wobɛtwa ɛna brɔnsam ayi akontabuo nti every petim say o me ya na ma fa me ho adi ana me kwa asole me kosre bo ne facha nyame de bechem enti sa o bronsam na yesa adwuma na bronsam di ajapade osofo ka dan sikanya ahunya na bronsam di awura yitim ene so nipa so so ntimi nya dan o se de opesika ne sika me no ena o se de ope ne ho anya na wamfa kwan papa so anya no ote sa kokore dia otu kusuya Jeremiah chapter 17 verse 11 enyo no o se na ne na obedi na asase no so no obebu mu fa nti ne nipa ewu 10 sabre dia frɛ obi na obi so mfrɛ obi na ka kyerɛ ne sɛ onyame so somafoɔ no nyame somfoɔ no de nyame asoma no Sompa TV ne Sompa radio no ɔne ne team ne nyinaa bɛyɛ dan abedu na enne obeye nhyira na enije sem ne sɛ yɛde nyame asɛm ba wie a yɛne ahwɛfoɔ ne atiefoɔ bompae na empaye no nyame tumi die kyire nyame yɛ adwuma adanse na eyepi amanfo asɛne sɛne wɔ voice note adanse bebraba nyame yɛ adom kora yɛ bobia ma watie ti mo nso so mo wɔ adanse a mo sɛ mo frɛ yɛ na mo nyae ne nyina wo hwɛ numbers na ego screen anim ne nyina numbers miensa ne nyina ɛyɛ WhatsApp line obetimi ayɛ wa dance no voice note na wa send ya ba nyame ya dom ɔkyena na Nyankopɔn san de dom na Yesu ama yɛbɛhyia wɔ fidikasi so yɛbɛbɔ bi ama hwɛfo na tiefo atie na yɛba pɛ
yɛse fa wonsuo no ɛsi television no so ana radio n'anim na wo documents bi passport photo bi o CV bi o baby abronsam fa no nomum wo de hye bi oyare a wo baabi a o men fa no photo to anim na nyame asɛm bɛn ne mpae a yɛbɔ no ɔsɔfo nyame tumi ɛdi ekira adanse na nwanwa adwuma no esisi mo nso so a monya akwanya so hwɛ ɛyɛ asɔre fie hɔ so adanse no ɛnura wo hwɛ bi efiada no so hwɛ nyame gusu a oyɛ adwuma hallelujah yɛnkɔ ɛyɛ Facebook ne YouTube na wɔn nso so ɔmo ne yɛsom osida awa no yɛma ɔmo nyinaa kwaba yɛma ɔmo adwo ɛmra fidi kɛsie so ɔsɔfo Reverend Thomas Abana say obema ya akɔ space no so nifa na ɔmo aba ne yɛma ɔmo kwaba yɛwura awurade nhyira masomu wɔ ha no mo de ana mekɔ ɛyɛ Facebook no so Sela adepa ɛhwɛ yɛ wɔ so wɔn kran Grace Sam enso ɛhwɛ yɛ Vida Osei Vivian Boatima enso ɛhwɛ yɛ Patience Edu Osi US One Patrick Osei Akoto Angela Sapon enhyira ba da bia wogina so nyame nhyira no Mavis Owusuwa Alice Amwaten upon David Aisha Dauda Yaboaten so gina so Asumani Root enso egina so ɛna Nana Jesiwa edine dɔso ntimema ɔsɔfo yiman so atoa so Joseph Sam ejina so Tony Akuta ejina so Mavis Amponsa ejina so Prong ejina so Kwabana Ado ejina so Sewa Osa ejina so Felicia Boatin ejina so Alice Amwatin ejina so Malit ejina so Afia Osa ejina so Obapa Kosu ejina so Angela Sapon ejina so Juliet Mensa ejina so Mary De Rose ejina so Osofo set Fabi so eka ho. Meura YouTube on ma papa Enshraba ewo YouTube Zinabu Amedu Efia Kuket enso ewo ho Pepra TV Abna Eje Angelina Fokuo Ena Rose Ejekum omunyina ewo YouTube ye ma makwa aba Linda Usu see US was so antini ni wojira so den omo wojira so doso omo doso antini afache sabre idea mapase ofa phone no na like Sompa page no na send link no na sign fa o comments mra na obeye nhyira mra bia me ba fidie so a me ka kire o se obeji Kristo di via na nsan na onyankopon se won soso bomodea na ka ahenie no ho asem papa na twe akra e ma urade ese won na osofo okwa urade didi via o se enne me ne urade makwa urade pro ne urade ato nsa didi wo ovia ofise wo wie enti Bible say Jesus say onya di ne honam na onum ne moja ne wia o se pa mu kan ni wuo no kosi se obesa enti me ka kire communicant fo nyina se okwa urade pono na untimi ni Kristo ho adanse ye okwa woni de wantimi anko no nyina ye pe nti wo se okwa urade pono ho wia o pa mu di Yesu ho adanse bro no a wote so ba bibia wo ye adwuma ebusuan wo mu e wo se o ma Kristo ho adanse die no o pa mu ka hallelujah amen na ene anu be ye hye na osofo ene nwumre yi sene a ye nyina anim se boso bia ye yinsemfo baako na ya bobo ho na ensam a ye dru ho a ye bobo ho boso me nyina ne se obi biara ade bia wo ye na asase so obebu ho akonta enti ye keka fa omo a nyankopon de tumi bi ama won wona nyame de ngosra bi ama won wona nyame de dibie bi ama won onyame wona nyame kyerɛ won sika fam na omode won sika esisi nipa wona nyankopon ama won ene na omode ene na nyame de ama won no edi sisi nipa wona wanya akwanya akopie ewo space ne so TikTok ahodo YouTube ni Facebook ahodo na otime talk credit na ode ni panyi bi esi ho eso pano egu ni hu fin di ohun ye ese no Bible says nsem bi efi ni panu babia no ti boso mi nyina no ne nsema ye na hwefo nti se ye bebu akonta no ye mienu ye bebu bi wasase so ansa na ye wu echi no so ye bebu akonta dia and ye na nipa ben
na ɛsɛ sɛ wa wo hwɛ me a wotie me woyɛ ma me fa saa kwanya asɔfo mo a mo hwɛ yɛ ɔmo fra ɔmo ntimi enwure mu no dɔs mo fa nkyɛ yɛn na mungu so amfrɛ mekyia Mr. Samuel Owusu Takorade na no mehyia no so ofrɛ saa ɔne na giri na busu nyina me ma mo nyina dwo Kristo asundwe nka mo nyina ɔmo so ɔmo hwɛ yɛn ɔmo frɛ so kora ɔmo ntimi mem mo nko so amfrɛ na mo bewuram na line no nipa gu akire no dɔs obo ɔse boso me miensa watraya kɔswa na try na obɛbɔ awuram hallelujah amen na ɔsɔfo na wɔtwe die ɛnam sɛ na wɔtwe sɛnya bɔsome biara no Yesu kɔ nneɛma mmienu na Yesu ka ho asɛm papa ɔse ɔsɔfo ɔse yɛmɔ mpaeɛ na yankɔ nso wie enti wobɛyɛ Kristo ni wia adeɛ baako a wɔsɛ oyɛ paa sɛ bɔ mpaeɛ yɛ odima enti Yesu de saa nneɛma nyina gyae Yesu di ma Peter Yesu ka kyerɛ Peter sɛ ɔno so gyina onima ne nua no Yesu ɔsan kɔtena n'agya ɔsoro no ɔsoro Nyankopɔn sa nifa no ɔso ɔsan te hɔ a ɔyɛ dɛn odi amayɛ nti odi ma mpaeɛ ehia papa Yesu kan do biom sɛ mayɛ nyaayɛ mu fellowship ɛno na Cedar Worship Center bosome bia yeyi nafo bi si hɔ sɛ nyame menyina behia na we ye Nyankopɔn menyina ya Kristo mu afahye kɛse mpaebɔ afahye ɛyɛ prayer festival na last month na no den na dance gusu a eba na sofo program ɛyɛ fiada ɛbɛya na ne memene da ɛna yeyi asi hɔ sɛ ye de saa na mienu no ɛbɔ mpae na de nche ye de memene da ka ho ne sɛ obu onya ko beba program no bi aso oyɛ abanye dwuma oyɛ obi adwuma ti ne de memene da ka obu okra ne ba bi ne hawo nyina yɛ ne ba ne hawo nyina yɛ ne ba enti yɛse bɔ mmɔden asɛ oba no memene da de onko school obetime de oba na yɛ den aba time no ɛyɛ anopa 9 o'clock ɛyɛ ɛda yɛ friend sɛn ɛyɛ fiada na ɛna ne memene da ɛyɛ anopa dwumadi ɛnya nwumere ɛna yɛ numbers na so yɛ so frɛ kyire no pɛsɛ wo ba bia na bia opɛsɛ wo ba bɛda ɛyɛ afrɛ ebi opɛsɛ wo ba bɛda so ro fi afrɛ opɛsɛ yɛ hotel reservation ma wa frɛ na sɔfo yɛ benya kwan abɔmpa ya mo omo pɛ ba obu wa ware ya kyɛ opɛ ba yɛ bɛfro omo pɛ ba nyina ba emma me ni me team ye be bompa ya ma omo na me bompa ya ma omo wie a masan ya ma omo akwankyere me kyerɛ omo de omo ko a omo nye mo a ya mo follow Cedar hour na mo tie adanse ye bono memene da no pa no se o se mbe hu nyame akoa no nyame difo no nya bishop no e no kyerɛ me de menye o ma me akwankyere osofo Friday omo a omo pa wo nyina mesan ya bompa ya ma omo a osofo se wadu won wade fie so ote aware ase oni oba na tie ontimi nye no ho ade ye nye no ho osofo bo enye ni nyina na yesika se mo mra bia meka se obo osofo ne cell phone se ekuta no phone se ekuta mo ba ko pe etimi ye oba no ho ade ebi kutatu na pro your friends iPhone 17 Pro Max 16 Pro Max ne bo se ebi kutatu bi che na che se ye wabusuan bi wo ho a ukofiri mu a osofo aware mu ode enti obete ahwehwe dem osofo bo one ne ma one ne yira wo ne yemma ebi awie medical school ebi ya medical doctor ebi ya lawyer anso ntimi nya oba no ade osofo ye oba ho ade se one ne ye friends apam bi wo fie enti ebusuan bi wo ho a osofo hwe efie bi esi na oba ntim bemantim mani bebiro wa wonye sika osofo ope be ma keke mpo so mfa na no nto no so se mi kunu keke no wesi fie bu wa mani bebere si fie bebere anso no kwanete wo be kwa busue no no osofo na ware ya de a eya apam e wo fie ye wonu emabu ha yesi osofo tu ho na God bless you bishop ye won pai ya ye ba ye ti meka sa nya asore sem dabi enti uti amafo ya dance na wo se wokona asore oba wasa kona asore de epanyina ne se osoro ahenie no
ebe kese na botanti a ode ba asase we so no abam nyame ama o se bra asase so obu on so ne ma wa wo nyina ne nkura na sei medical catchers obu a oba no catchers o mra o ma o enti wo de wo betimi de ne foto keke abeginem ama no yenyi foto no nto ho ne bebo so mpaye me de mensa beto so ma kire de okọ akoye so ya wo ti adanse no enro a wo ti Friday no ya dan wo ti bi osofo nipa beberu wa kwantwum ya ma me ba ko na me ya sore se ya me ka kire ne se na ne ma me no ne nana na wa kwantwum na ne baba ha se de ne ba no de ne fam wa buruchire no na nya senketo osofo na mu nyina ya mo anim se me ka kire ma ne nana no wo asolufi o se on frɛ ne baba no na onko tutu ne ba no nuama mu wa buruchire na nuama se ena hye ne ba osofo ko hwe mu wa buruchire pepepe omo de nuama ni nyina ba si da wa hye abofra na bronsam fa no no mu na na adwe nyina se enti nuama ni bi wo ho a omo ko omo asore enti ye enti na ya ba fidie so sene be ya onyame num onyam hye enti program no no be ye Jesus team ni ye say God of miracles in century ni nyankopon enti e bi obo okra na osofo so on person ko da guest house last month ni pe bi buy ye say nearby a hotel ne guest house ye come o say dabi e bi say o so be da ko ti say the obedam mountains e bi Accra ne takura de no mu ne ye takwa mu ba sunyane mu nyina pai we ye washroom obo osofo okọ bebi a osofo bebi obesiesie no ho no eno so ye na asem so asa asore no asiesie bebi kama se oba obenya bebi asiesie ho washroom kama enti program ye say efiada enememeda hallelujah no so for ya meka nyina sa kwanche so be ya atwuma God bless you obibia mekere ifo ne kasa onko ya na dance no be ya den hallelujah amen ma ya nko twere sem no mo ena den enti ne sa ye nti no osofo ma me mfa sa kwanya no so na me nkasa mfa God of miracle oh Jesus osofo MCR ya me nhira mo awira ho sem ne se ena ekristofo bebre abamabu yes ejidifo bebre atoba ha osofo ekristofo bebre ntime mompa ye bi obi se ma bompa ya abo biensi me masaya na me masai obi se me pe baba kumpepsi enye mienu nso wonya okọ hospital gynecologist say oni how be abema ni how die na esi kwan enti nipa bebre abamabu obi hwe me obi tie masofo wodu na wari mfie so wasom wasoli fie ye ka nyumto fekuom a owom ye ka asha adwuma owom protocol owom makuo odi akire ansoso na wari ho aye ohwe de sese wo ye bia ohwe de even ni nuanum bi omote wiase omo bobrabo anyampo no anso ma men ka kire o se twere sem ne se otene ni na mania ni do na urade chini fini osofo bi tie me ewuwu bi asisi fie nipa bi wu dodo ose ne ye bekọ asori aba ye be wudie ene ma nkọ asori no mbodi akeye ma men kan kire say John the Baptist ba twere sam say onipa bi eni asase so oba wo na oye kese chen aso ye nhwe kwa nipa ko ye urade Yesu Kristo yanhwe anwanwade ne nsenche ne obeye nipa ne ku enti Yesu ka say yanhwe na mayensu omo amutimi ku hunam na amutimi nku hum enu nti ne ye ba ye ka cho se sachira that's right na se owu awurade mu a obenya ahome ama okra enti edi sem ma ne se metie ni foforo wo so se tworo se nhira no wona wewu efri sesei ewa awurade mu na twere sem se obehome na wonyuma hallelujah amen enti wo hwebe osofo ye se na koye adwuma na wo mpa adwuma osofo nya so bi mpa adwuma obi aye adwuma saa osofo ansoso no
the 10th month will be signed says sika send a dan account e zero ebi wo ho ahomache sore obi kodwa so obi ye bosom ye adwuma osofo sika ba ne nsema ne maanyare a na afidie na we asai na ya frɛ na ha obi ti aman foforo so oye adwuma pa so ne sika nya audit your bills osofo ye the letters be go be biem ni nyina ye sika na ye se home office frɛ no osofo ni social cross area emma anso de meka kire wo nyina ne se nyame de mmere ene na osese ya mmere wo papa ye ho a we be twaso aba osese ya mmere so wo mpai bomu a ose we should pray without ceasing there na small for no yo mo bompai mra emu aye den omo bompai na nyame kire se oye nyame yesum nyame a oye nsenkyere ni nyame God of miracles osofo na yeseti mu e betima kasa afa ho bese boso mensia every say onyankopon ye kase nsenkyere ni nyankopon ye nyankopon ko gi Israel for free no mu free mu keke no ko yi won efiri nkoasom mu no ko yi won free o hene fellow nsem no ene se eyen senkyene gese enti obi hwem obi tie ye wabusuem bu okra ye nsom nyame wom enti nyame yi wo firi sa som no mu a eno kra kire se wanya senkyene o yare nyame sa o yare a eyen senkyene ye nware e wo fie ho nyame ama wa ware ye nko suku wo fie ho nyame ama o ma ye den akoko suku wankasa okuta bodi ye ni sofo wo fie ho ye nya kristo ni mapa wo fie ho anso enne hallelujah ye nko twere sem no mo efatim no mo na ye nka kire ahwefo ne atiefo ye besa bompa ye be bompa no kire ye be to asom osofo mama ye mie twere sem no and me no kasa point me no kasa God miracles bring hope and restoration. Onyame sankyere ne e de ni da so ne de ban esi anamu eba osofo nyame sankyere ne ba emma nipa wa hojo nipa wa papa nyina nya ni da so wura eni ti ne ba fidie so a yesan bo adanse ni nyina so ye nyankopon sankyere enti niama ye yi ni adanse akoso nyina ye urade na ye ti obi ka say na bishop nyame shirabe enya me eye urade yes onyankopon etwe ne ho a pasofo ontimi nya ye mi twere sam no na me se nyankopon de ban ensenkyene adede ben da ba adede da so amen enti ye hwe Mark chapter 10 verse 27 na Yesu hwe won ka se enipa fam na entimi nya ho onipa fam de we entimi nya dan anya ho na onyankopon fam de na nya nyankopon fam efiri se nyankopon fam de nneoma nyina betimi aye ho enti with God all things are possible. Yembre ninti yebeka quotation me no pe enti yenko John chapter 11 from verse 43 to 44 the yamon pie Yohane asem papa na ti du ba na oka sa no o de ne kase atia mu se Lazarus fribla na de wawo ni Fredi eda no mu antoma cheche ne nan ne nsa na duku cheche nanim na Yesu se won se monsane no na moma ne nko hallelujah enti osofo Bible say Martha ene Maria omunua bema Lazarus eye dwadini a omo betani na o hwemi a utie mi a eye nyanko Kristo som nyame som no ade ba ko esan ka ho ne se ohaw e ka ho amane e ka ho ekukuhwe ase e ka ho ni papi ya dwene se obeye Kristo ni a obe di nyankopon achi a na asa o se hunu yei se otrene ni mom na namane doso anso ani gisema wo mu ne se o se nyame agi ne firi ni nyina enti osofo bu o se wonte ase se okwa asore ni bawu okwa asore ni kunewu okwa asore ni yirewu okwa asore na dwuma ase eka osom no eka brabo eno enti na Kristo kasa sunjue
eni asase enti okwa akosiesie baabi papa mai na so wie a obeba fa enti wamodi ase hwehwe wajapade no e wo soro enanuma nipa pre hwehwe nipa di nipa ewu nipa sisi nipa kum nipa nyina obewu aja no ena wie ena fiedai ena brandai mene sida our team ni nyina yakwa yie bi awira ho semo osofo nipa no de obre ye pe ye nyina aja no ko osofo nya so yare yo okodai ade chie no wewu da ne enti just say nimfie no owo your friend say 43 enti be ba me be kan chiro say enti say ene wo kwakodan soso no wan sori a ajapade ne ani bere a wo pe nyina no o de be ma hwan me no kasafa nyankopon na oye nsankyere ni nyankopon se nipa bi ode ne ho to no awurade so no o se ade nyina bedi aboa no na ebewie ni enti Lazarus de ne ho to awurade so Martha de ne ho to awurade so Maria de ne ho to de ben awurade so anche na Lazarus yare yesuma se yankonka che Kristo se wadamfo no de odono no oyare Yesu bie na no se yare we de enye yare oh be ka kire ne se de Lazarus no wadamfo no wawu o se Yesu onwuye na wada ena me ka chobi a wo hwe me se wadwuma no enwuye na wadwuma no eda na ada wa ware no nwuye wa ware no da na ayedan ada awosem no eye onye oboniye o na wa wonsem no na ayedan ada na ebese ayedan so nyame nya bamu a de ewuo nyina ya dan hallelujah amen Bible say emra ye wrade Yesu Kristo koduru ho na mebisa se de ode ne sika eboa Yesu Kristo wiase agenkwa de Yesu ekoda ne fie ono so ka how ultimate ohun Yesu adamfo o se de odono no kromofo nyina nim se ena hwe Yesu Kristo koduru ha ne nua ma ena ye aduane ma no enti obi hwe me obi tie me enanua mu aye denti wagidie na paaba se me de misika abo anyame adwuma masoma safo no Pentecost Roman Methodist Cedar enti nyoma nko ye enti wampa mu abu ena me ba se me ba be hye onkura se nyame na wo som no oye nsankyere ni nyankopon de ewuo no se rade bamu a esa nyankwa efise nyame na wo som no oye nsankyere ni nyankopon we are serving a miracle working God. Hallelujah. Amen. O si Yesu ba mu no Yesu say Lazarus sorry bra boso me Yesu ba mu ate amen na wo twe Yesu ba mu amen ena nwumre Yesu ba fi ho amen oba ware nu mu oba adwuma nu mu se wrade nya ba mu pe dia se no eyeye enti ene point a me de bra won se onyankopon sankyere ni ede eni da so eni de ba God miracles bring hope and restoration. Enti Yesu sankyere ni ba mu no na abusua na ni da so asa so no munim so munua ba ma no de wewu on sorry bio anso rade ba mu no de ene se nyankwa bio osofo nyankopon so ode nipa bi ko won bo hye asase so ne baby na ka odide ma ne bie no ne kru bi no ne yiri bi no wa frim anso ma men kan cho so onyame na o ka kire Israel for se ode o mo ko bo hye asase no so Moses na onene ka sai no owuye Aaron na onyame de ka sai no owuye anso nyankopon no kan so mo bedu bo hye asase so Erade fa Joshua so edu an kodure ena Erade connect a destiny helpers be a brew. Now, omo be so mu, and na a betimi abase bibi efiri wonsa. Obono for na say bibi, and so nyame oyen senche ni nyankopon. My God, ono obe connect at the fofra be. Or the nipa bi ba, or the aboafo bi ba. And ehunu nyame a wo som no say, oye ensenche ni nyankopon.
nyame hyira wo yes enchene na nyame ti oso no no ma die ni ho osofo abam ono no oma oboni ewo ntafo osofo stoda metona me hwa dance ye bo ewo Cedar asafo mu ne Cedar awa me won say nyame gusua oye adwuma yo ye adwuma tete brem no ogusua oye nyame be ye wo de ama amen nyame obetie wo amen obe ye ama amen ensanche ne ba kwa nyankopon ye nso ne say ebusuan bu wo hɔ nipa bu wo ha enne wo ne ne ho ayese Zacchaeus na Zacchaeus ne no nsenche na ye nyina se nkwanje ba Zacchaeus fie enne wo hwɛ me a opese one awurade nante osofo bi atoboni mu osofo de obi ye nyina ne se one ne ho da obi de oye nyina ne se osofo awura busua bi mu mojafra one we ada we enne se one ne ho awurade ba mu a awurade nsenche ne ba fie ho a eto so a wo safo na etoda yese one ya nwie wo Cedar awa no so one ya mompai wo Cedar awa no so ye hwehwe program so na ohun beba kwan a tu anamo ye na si ye Yesu se ne nkwanje aba wo fie na eye nipa nyina nwanwa se kromo nipa nyina nim so oye togifu oye de ben oye opobofo Zacchaeus yes ene awurade mfa ne sanka wo ba no onfa ne sanka wo kunu no onfa ne sanka wo yere no onfa ne sanka wo papa no onfa ne sanka wo maame osofo mesi nyame oba brabo no ma enti nsankyerene no se etoda biti bonem na nyame gye ne eno so ye nsankyerene kese ose oba no ye ne neti kurum ha Sompa oba no ye ne neti owo ahomone osan ye gentle ni ba na Yesu ye difo a ka onene nkasa me ka Mary Magdalene oni Yesu hia ye no osofo ensanche ne kese na ye ka obi odi owuo sorry no ho adanse kanea enti Yesu Kristo wu sorry no the first evangelist yes Mary Magdalene the new penny asa and na bibibie no wo asai wo hwe me ka kire wo wutie me nyame sanche ne nto so amen ewo Europe ho amen ewo Asia ho ewo America ho ewo enkrane ne potem ho ewo takwane ne potem ho takrade ne potem ho kumase ne potem ho sunyane ne potem ho nyina wo hwe me a wutie me esrem ne potem ho nyina sawi ne potem ho nyina amen na won so ubenya adanse nyame nhyira amen nyame nya okese ena me no kasa se ensankyere nyame nsankyere no edede be na eba ediaso nyame man da so mra wo fie ho amen nyame ma de ba nhyanamo mra wo Yesu dem shalom peace ebia na nwumre ya wo hwemi a wo tie me ebia watoboni mu ebia onfa awurade Yesu Kristo se wo awurade na okra agyenko a enne ya adwensa kyerama enne ya ogye dama Bible say akoma ena edi gidie na ano de edi paimo ekwanchem nyame nhyira nyame asem pe ye bompa na ye mmere no esua na me pese ye bompa afa na wo hwe ya wotie ya fansio NCTV no so wo documents bi afase TV radio nanim baby ohwe ye fribia na ye bompaye empaye dika ye den na wotwe no enche bawo anso sofo mu nsem no ye den edoso eno obi aso daye bi daye bone se wan sign daye na daye no de ohaw bebrew ebebrew baby na wotwe kasa urade Yesu enne matie wasem enne manya wo mugidie biom se oyen senkyerene nyankopon na wotwi mede na wotwi nyina ba wanim obonefo no hyehyɛ ye biara efa me busua ho da ye boni bi amaso ene menyintum me sign no breaking out Yesu demo Yesu ye wane na bompa ye awurade ye pe ye wotwi ba wanim awurade ma wa basa so na wotwi mo
ɔbɔnefoɔ no hyehyɛ yɛ biara ɛwɔ nawɔtwe mu wɔ yesu demo pɛtuwo accident ɛsan dayɔbɔne a waso yɛwɔ baa so wɔ yesu demo break it out asan dayɛ no wɔ yesu demo nawɔtwe yo yɛbɛyɛ ɛsan yɛbɛyɛ accident yɛyɛ wo ba yɛyɛ wo kunu yɛyɛ wo yere wɔ yesu demo bi a wa no bonfire adebɔne yadeɛ tutu nipa ɛsan yɛ tu nipa wɔ yesu demo yes way bebega Sompa ahwɛfoɔ Sompa TV ahwɛfoɔ Sompa radio ahwɛfoɔ ɛfa wɔ na wɔtwe yo bɛtɛ ɔmo hyɛ ɔmo yere no ɔmo kunu ɔmo ma ɔmo adwumayɛfoɔ ɔbɔnefoɔ nhyehyɛeɛ wɔ yesu demo yɛsan ɛtomu da wɔ yesu demo bia wɔne bɔmpaeɛ adebɔne bia fire outbreak from where assign accident nsuo amanenya yadeɛ sɛ ɔma bɛyare sɛ woku bɛyare wɔdwumayɛfoɔ bɛyare ɛka adeade ɛka yɛde su adeɛnɛfa bi a wɔne bɔmpaeɛ saa no bɛnyame tebe bɔmpaeɛ wɔ fie hɔ bɔmpaeɛ wɔ dɛm hɔ bɔmpaeɛ wɔ adwuma mu hɔ awurade tie bɔmpaeɛ share link no be a man pan share link no be a video no be a TV no volume be a radio no volume no bonfire oh yes oh in the name of Jesus shout I break out 3 times I break out yes bonfire ni biom osofo na wotwe bi wa na obi yira yare obi kura yare obi ba yare obi adwuma yani ayare na waboka na wotwe bi wo ho a na esan bi asan obi na obi anya telephone call bi yesise esan ni sika bra na wotwe bi wo ho obi ko na adwumam na obi di bibia kogu ho na wotwe ne ya nto na ade ene ye bompai se ene evil agenda bronsam hyehyɛ ye biara ewo na wotwe mo ye break it out bia wa no bompai ene evil agenda something trouble on our team they fear our juma you know bro they fear our ma we juma ya for we juma o office wa e love her e job her the baby out on here the baby out dika o office wa baji her oh yes for them pia one fire hit you want to fire you that body and ya fire obi a wo share obi a wo tie na what you wona wo ma wona wo kuro wona wo yire wo juma ya fo wo yeso dem in the name of Jesus Christ shout amen 3 times amen ni kyerɛ enye ho osofo ye bompa ye toso mienu ye de na wotwe ehye Awurade nsa wadwuma ye so na wotwe utuka o ma tuka wadwuma ye fo fa ha okɔ wadwuma so okoton ye ka kyerɛ Awurade sɛ Awurade eni mo nyam na Awurade mo bruhu ento ye so nyame nka ye na wotwe bibibia wo ye bia nye yie baby ade bia wo ma ye baby obeko bia ye John Deuteronomy chapter 28 from verse 15 oko or say from verse 1 to verse 14 or say nshira be kan ye wo ye different be kan ye wo ye fiba or say ensa na nyuma so bia wa no fa na wotwe ne share Awurade nsa wo a wani da so ansa bia wa no pray for the weak pray for the weak
for the weak. For our man, what be my so, man, what school, or that school, man, what to cry, who cry, what to cry, or you know what to cry, what for Radin, for our Jumano, for our Jumano, a job of Central Market, for Radin, or shop, no, for Radin, who could shop, no, for Radin, no, yes, to devil, you want to bonfire, oh, yes, of Jesus Christ. Hallelujah. Amen. Can we go for the last prayer? Also for be our kumaswade. Obona kumaswade nyina so yare. Ni kunu yare. Ni yire yare. Ni baby yare. O hia yare sama. Obi so kumaswade nyina se opeba. Opese onyem. Opeba ba ko pe. Ope mienu pe. Ewurade betimi aye. O yen senchene nyankopo. Adanse eba e wo Cedar awa no so no doso. Ye de be kwa ewurade. Obi adanse obi akumaswade. O obi man so obi kroso na adwuma ne nkrata sem. Ebi ye na wade se obi odaye a wo so no. Osofo onye difo. Anso hu se daye a meso no nyina nya daye papa. Eno na manuama nkoye mame. Daye na mame yare dodo. Daye na de yade ne eye failure ne setback ne breme. Ene ye bompa wakomaswade ni. Wakomaswade ne sen. Obi so akomaswade nyina ne se ohia bambo amane ho. Ye bompa ye ode wakomaswade obi so hia adwuma. Osofo obi pa adwuma ye. Obi nya adwuma nye. Obi ton wa ye to. Kasa Ewurade Yesu. Ewurade Yesu. Wasam say yemisa na ode bema ye. Osi yemom. Osi obehini ye. Osi yemisa. Ewurade anwumre. Nesu makoma swade ni. Ewurade yemame. Ewurade yemame. Say ya. Be one na bonfire. Matthew chapter 7 verse number 7. Matthew 7 verse 7. Be one grace of bonfire. You dress some 107 20. Also, woman asem for you, Juma. Sumanyami asem. Eko Europe, Eko Asia, Eko Ikra, Eko School, Baby Obano, Baby Obano. Sumanyami asem for. Wo yes so demo. Wo Juma mo. Baby our shop no one. Baby our shop no one. Bring the blood of Jesus. Wo shop no ni. Wo Juma mo. Baby our Ujuja. Baby our wholesale no one. Baby our Juma. Baby our containers no one. You are not bonfire. You are not wakrano. You yes so demo. Ministry no. Ministry no. Usofu die no. You to ministry no. You yes so demo. Bonfire. You are no. You are no. Bonfire. Everybody tie. Bonfire. Of Jesus Christ. And Adebi Obibie Bisebiara. Meka Numbers chapter 14 verse 28. Or say Moses say catch your mind and said the Obibie be na no bisaya no sa pepepe no beho. Erade the Obibie kan enwumre bia erade ma enye homa oma. Wo Yesu demo. Amen. Fawon sio na Sompa no documents. Obibia wa pagya nsuo. Me nyame tumi ni nyame ahoden. Se nwura nsuo me nsuo na ni Yesu moja. Amen. Ena ne nsankyereni nsuo. Amen. Ena ne miracle water. Amen. Ena ne the blood of Jesus. Ena ne healing water. Amen. The odi nsuo be ye biara adanse mra. Me frɛ adanse to documents no so. Nyame favor. Nyame testimony enter documents wo yes to them. Amen. Amen. So bring me the 1 hour AC ho. Bo person me no bon paye na wo twi nyoma me bobo so bi di unya
wobɛsɛ me no bɔ mpae wobɛsɛ woba program no so obeti my friend no mess was screen anim na mo abo hwɛ ɛyɛ TV ne mo amotie yɛ wɔ radio ne de numbers ni ɛyɛ 0557 0557 000 000 967 967 0557 0557 000 000 967 967 0557 0557 30 30 90 90 80 80 0557 0557 30 30 90 90 80 80 number chat is 0553 0553 53 53 53 53 89 89 0553 0553 53 53 53 53 89 89 nyame hyira wo pii sɛ wɔsae wo mmerɛ no wada agye de hwɛ Cedar Hour kɔ so a na hwɛ Sompa TV na tie Sompa Radio na wobɛyɛ nhyira yesu ɔma ɔkyerɛ same time yɛbɛhyia frɛ me na me no mɔ mpa kɔ so a na tie